Duru no me konfo ye bi hwe me na say dua bonda so ho. De musimo adane ni nyina still na konkon ho. Me pa chai. De ba ne sen. Fa cho de na chini abrenti na minim nti konfo ye bi na o sa hwe mu na dua bonda so ho. Ana odane de ma me. Na je say enro no wadane de aka ni nyina. Me pa chai. Ba ko na o maame ka say akamu a na muhia sikade akwadane no so wadane anto ade no. Me pa chai. Ni nyina waye ni nyina afiri ho. Abusia mpacho video no na eda TV ne so no konfo ye bi na eda ho no mo a wo mo hwe na yada ne dua no ama yima ho etimi atono na de omukọ ensuo no mu a ekosi ye ensebe piepie mu ni ade ne de yese sebe oyafo se de wohia ne se ne ho atono oni Fredi na okopi o se me de mi hia ne se mani abie enti de ye nyina hwe ene se ye nua bema ye ba Emmanuel ne ho betono tima de na abeka o se Ima de na abeka Kam sedana me de ma Lawson for so moment me de chiri na ekoko idua boy free me so me na me nim say dedu ni de uwa na mewu unguda obranson Ima onkoi kra onkoi na yenna empanifo ase na na jesi kapa na de je se mekope powder na se shire bi ma na je nanka me hwe na Nana Jessica pa nana pia me kwa me nana papa be nana we wa hobrase se ntima ye na nyame ase na no so me share boss mea me boka na matua na wako hospital akwa ye hwehwemu ye ko hospital ne nso nyankopon aya domo a doctors ahyase ma treatment eno no nom de fa cho asa medidi munti enya munti no untimi nom pacha ndro no me no mama no so bebiri me bo ha me fefinti me nyam fa bi nkama no Ima on se na no me tuofo wo dem ho se we yare na se ye ma wonura e demand se gise wodidi ansa na wanom a mia wani ukata wani na wadi aduane se de wonum aduro na wate ase ewom se wanum enya wo dede but ese wodi na utimi de num aduro no wa num aduro na hoden ne mma why se yakwa ye de yesusu se ye spiritual na eye duabo ne ye firi oba honhom efam de ne ye wi a ese ye ni so de eno eye doctors enura ye de be ma wo etima tene ho na didi mame na no maduro no na bebe se enu be na wotwe mienu a obesan ba ha no na ye hu nsesan ye eti didi mame wate abusia hospital enuro no na no makwa kwotuetua bi aka bi a ese eje sese nso honam aye den e de mayima me pacho momo ame we de mea na me pesa mo bo ame yima amani sikasire oba se yenkoda ne dua eno yakwa yi dua na free wona aka enura doctor e de be man enuro no so ne bo den enye nuketo a abusia 0247 84 80 52 0247 84 80 52 abusia mi wagidie se wo ka me ho ne nyina ye bom na yetimi agi nrei edema Emmanuel a ne ho beto no by 2 weeks time a me ma hye no mimi wagidie o na no me hye ne sanam se yima ho beto mi wasa agidie no na afia was say sister wampa na say yes me who say enidaso ho ma Emmanuel enti muma ye nyina ye moa na sa enidaso no enti mi mra mu emma no 0247 84 80 about 10:13 minya bi say krada intentem za abusia abrante na asem no emu oya o se wan kasa wo fa yese enkokohwedie mienu a wo mo ko obi afuom anase obi banche ase o se den abusia phone enye obi ade o ni kunu e na akwatwi pragea e na wakwa akotu ahunu obi agya ne phone wo pragea mu na yebo ho dua yemo ho dua ima na wo fayire no oni ne wasem dada mpachai na makoda achai yakoda edi enti na moko ye acho na
me now in to toilets near you more toilet so. Indeed, toilet 96.3. every feeling in sa. Toilet never feeling in sano. Na assemble mine, a video assemble mine in sa. Tinipo only you more toilet in the sun. I die toilet in the two, and assemble mine of a fire, assemble mine of a toilet. I know say in the or the toilet in the mammy. Na menina ye juma inti eno no ena hye me bela yere no se assemble man na toilet no de aye den o de am se menye juma wo so inti ohono me no ne bela yere no sha se e time me di free na eda na de wi ana ada no me ne ntokwa e wo toilet no so ohono anyi na so eda na e wo no eda mienu ono na kunu dada ma ko na me se me da ba kum inti ne de bia o so na se ne nye bo me so a na ni bu afumi na ni bo me so na ni bu afumi nso enya me na me keka ho nsem meje toilet ye de firi winsem nipa na woni ye adwuma no wajai adwuma na toilet nso de ye wi no misa ya ba o community no so assembly man take you over na je say wo fire na dwen nyina ne say wo na wama yaje toilet na firi nsem eti toilet nti na ode obi ho tan ahye mu up till now atimi aboni dua na ofiri mu a de na obenya abusua moma ye mo na Emmanuel entimi ntoni nro no minim sa mo beye we enso matiefo ne mahwefo ye o de mutimi ye no eche we kurampo mame de mutimi ye no eburu we so etimomwa 0247 84 8052 0247 84 8052 minim sa mo beye edini ye Charlotte Frimpomaa Korankye phone kitami a mebebo mo amasend ni din ti sa wo frɛ na ye ntimi amfa na wo send na eye Charlotte Frimpomaa Korankye ambacho Frimpomaa no en enhye finfin ho medini ye FRIMPOMAA inti munyi en no efri o said be obi send a en confuse no munya ne sa mame medama say 0247 84 8052 technicians nyame nhira mo we de eye quick and quicker my en 10 medama se bebre emrantie ka edito ye ba imade so oto nyina wabofunu no ote wo no editi anya tentem a no kwasem ni akule ye nhye de nya no enti madaroma yahwefo ani yetiefo monye na eja yemo aye be maame nye se bi da pa sa ahyase onyanye story na ope bibisa no akula no wowu anesa na owu nso a enye de papa na obo no nyuma ya na maame yeta abo no yemo nipa emra otiasio no yemo sa eyino na yemfa emboa ema ye ba no enyom ne de ebebo ma 0247 84 8052 edini e Charlotte Frimpomaa Korankye mebacho ebiaba Prince ose JB wo de 41 Ghana wa send ediaba mesremo ani die mu mo amofre no munyai frɛ edin no eno ano no numbers na amofre no eye no eno aso na mehwɛ ediaba odin ni die mu anti se wo ye na se Charlotte Frimpomaa Korankye a na ekire se eye number na ye wi a obia opese ebo odin ye bebo mebacho edin aba Prince ose JB 41 Ghana and afe Nakom Resource Center eno ne beye you can say merchant 40 cities and aba 20 cities Martha ama Dusi and so the ne aba nyame nhyirawo 10 pesos every Robert Kwadwojemfi what the 10 pesos aba yeda se papa 51 cities Johnson amwakohene nyame onhyirawo 20 cities Emos Tete Amuzu onso nyame nyokese 31 Ghana Haruna Fusaini 20 cities Theophilus Ado ima yanwa jemeso nyame nhyiramo na yewu se eso wani wate Mohammed Khadija edi 20 Ghana cities aba 51 cities Daniel Intim odi aba 10 Ghana cities Boabe Eugene edi aba 50 Ghana Jennifer Asedu 20 Ghana Mariama Koko 20 Ghana Vida Nyameche 20 Ghana cities Every Regina Tini Yambore 200 Ghana Edward Dapa Edi Yankopon Onshirao 50 Ghana Philomena Safo
20 Ghana Matthias Obeng, 10 pesos John Annan, 20 Ghana Gifty Crystal, 20 cedis Emmanuel Amwa, 20 cedis Adiza Tijani, and after 20 Ghana Beatrice Ofosuya, 21 Jeli Letitia Kuma, 1 CD 50 pesos Vida Na, 21 Ghana Theresa Crystal, 40 cedis Rejoice Okutu, and 20 cedis Daniel Danny Agengalen Tapo Kafra Udini Mahunu Bafa Chemi Minu Abema Nyamishra Wate, and 30 Ghana Rebecca Ayu, 10 Ghana Same Gareba cedis Mavis and Chiwa, 102 Ghana cedis Efri Adwa Ejewa, 100 cedis Hannah Hawkins Mensa, 21 Ghana Abbas Osman, 10 cedis Theodora Enyonam Akosu, 30 Ghana Mary Osei, 20 Ghana Isaac Kojo Amponsa. Nyamishira munyina ode ma sende aba no chese eso ye ni papa. Eso ye ni Priscilla Akosia Mensa 50 Ghana, 21 cedis Joseph Zan, 20 cedis Emmanuel Zephas. Enti abusia yegu so 0247 84 8052 0247 84 8052 Sandebra na yefamwa Emmanuel na yefan Tony Nro emma se se yakoyi duabo na firi ho nene wo da ne duaba akokra ne bo den na so konfo ye bi ye na na se na ye nhira nana odane a o se Lawson Afisem nti na jei titiriu nyame nhira mo nyame nyamo kese konfo ye bi odane che ye free a wanye ye hwe elda mpacho bremu medas Maame Frimpomaa de ekoso yi se nyamesom papaye eno na ebie kwa menipa se yenua be mai ni gina bre se nyansem nyina na esese ye kana fidie so na nka ye biebie nsam so a nka be ma binom ate senti a ye hye program ya se na akohia se wode atodwa se aboafo emwa na yenyi yenua be mai mfiri ni hawmu oha na no odin yare na aso abranti ni mu no emwa memu a no kore ne se ne hwebe ye den eno na wode atodwa nti yesre tiefo ne yahwefo se omuntu ho anamo na Maame Frimpomaa nso awurade nhyira ofise ekwan afa so kan wakoma na sesie we yesa yemu abranti no Ada me free office na any madwin mu me akra me nwanwa seriously but me betena me hwe no said de ote ho no ese to nroma no enokre na enuro na yima benom no so eya afebo enye edu a wonom ne be na woche edu a wonom ne nansenti ye beka se eja Frimpomaa me fa to me ho so say na eba na 100 ne 200 ne 500 ne 1000 aha Afisem ye photo no ye yi but abusia aduro no eso wono mo che wo hwe se de yima ye abusia monfa ni old videos no ento so rastaman throw once to yimanim to unim rasta for you ni bito unim bito so ye rasta e de na ma kwa ye rasta no esusu na ye ofe e de na ma ye rasta wo se yima ba ye nyina won sere ya fe no sere yima e de na ma ye rasta e de ntia na mfe eya ofe keke dina aye rasta na de see ya utwa rasta ni guye enye is say rasta betwa go de ne see ye me yare nu ntia yima ho beto me se mo gidie say ahoto ebeba na wa betena fidi kese ya so na wa ba bedase edi adanse why me ba cha yemo yima no na ye Tony Nro emfama no yare wo ho duabo wo ho ye duabo na firi aka hunamu de ISA 0247 84 8052 0247 Rasta ma on da so no 84 8052 eno Charlotte Frimpomaa Korankye yima mo de aba no de na abeka ka sanya misro bia no bia nyam kupon enso bia na mu na how to say so obi yankopon bomo na yankopon amfa obi nso ankoto sa amani hunu we mu na yankopon ansiro bia ne radio sefo nyina
Lawson FM 96. Ebia na antome na wobetwen mama wu ansana waba bebo enso akese e wo mayi ase ana mete ase na mehia enwom no emu nsem no emu odu enyensam ketoa o se enne ya na mehia wo mo a entwe mama nwu ansa na dachi bi ede nanim imano wo dachi papa de nanim enkofo ebisa yade ahodo a duaboy kofa ba just imagine say yabo udua na okọ hospital a doctor say wanya duodenal ulcer doctor say wanya gastric ulcer wanya ho ulcer and wanya we ni ade ha dwen but minim say Emrepa beba e de amayima na no yebisa yima say wonu oba dada yima se da bi me no oba na ada o na so Yepen Roma Yimanom. Abusia 0247 84 80 52 0247 84 80 52 Mebacho Veronica Gletu also was send o dear but one for amount na nka ho Nyankopon onhira papa na onye okese Abusuya say o de ba na ye mo di abetimi e de message aba na ya bode no ebi so say emmo mi din ye da say Kwame Wale enso de ne de aba 30 Ghana cedis and 50 cedis every Veronica kwaba atichi o otakwa nyamenye okese papa 42 cedis kwakupoku also de aba Nyame onyamo kese obi so send message I don't have money nyame nhira o na oma onya sika bebre why iti mo am send ne ne say mo send message anya wo a wonfa my mesrew but wo a wonfa my ya wa send sika I don't have money no yakopon nhira o na onton supa enwu adwuma so oni adwuma ya nyame mu adwuma said e kan wakoma se obeya adoye no wanya bi e dia ya adoye because they watch I don't have money no e bia na wonyaye a enko obeye nanso ebi e na eni honom mali di abrem Medastepa nenkoso na eguso eka efa imade yi ho ye bompa ye se erade enya adom na nyame ya adom na aduro ni kana no a onya hoden emfamaye mera meti anyina me hwe no se de ositie on se o se yare ni nti no ontimi ni di eno wano maduro na nyame ya adom na eja otimi didi kakra yakofom okra na ye be force na mana didi na watimi anom aduro no esanse no ho ebeto no huhum famu de enra nyame adom se de ebeda TV no so no na JC kapa akọ ama eno na free ho ene comfort ye bi wo mo akle eno afro de ne wo bia no maame no ehwe ema ne free ho se aka ho na mu de ene se obenu maduro eno ana yeguso a yesre yahwefo ne yetiefo se madaroma momboa edoso obi a wo nom no for ne lifetime de enye easy enti wa won fa unse obi kra de 10 pesos by enye 10 pesos and pesos so enye 1000 bi your friends say 1000 and pesos e ka ho and see wa udi bia no bomode ne fabra bia na bia o ka 10 pesos no na enye 10 pesos no pesos send e bia all bono na yesa na 10 pesos na me afia say wa say kwaku ye bo na send 10 pesos mo Facebook for mo nyo o mo yi ahye kwaku ye bo a ate elder bacho to asoma me and he said na me ka no e bia na nye ne botai ne so send 10 pesos because 10 pesos na nkasa no eni bibi a eto even one cedi kura na nsuo kura ento enti e bia na obo no na wa mo awi na o send ye basa enti on kai na won hwe na on send de so send na on fa meboa na ba ko a me pese mesre na me ka ne se yenua yare on se yare mu nsem no enye ne nyina na etimi ade tudwa ebia nanka ye de tudwa enka eho ahokeka no bankofo bisa na no mo se mo ko hospital mo ko ye confirmation mo me ya fanto ho na ye moa no ye moa no ye besra ka nyina no fi se yare no eye yare a ensase ye bodin sa enu nti na yesre se mo me moa na branti se ne nyina so tie onye obi a wanyi bebre na ye nyini free sa ha na ye tu sa na mo ne nim se Awurade Nyankopɔn ebe hyira yen
obi a ɔwɔ akoma pa so ɔbɛboa na yɛnua yɛyi na fisa ha mu awurade bɛhyira no paa nti yɛntoa so a na yɛnyɛ yɛ fam deɛ na yɛmfa moa ɛna wode eduru sɛ yɛtufo na yɛtufo akasa biribi afa ɛda toa so ma me mentoa so toa so na mɛsrɛ nso na maka kyerɛ nipa a ɛtie yɛn ɛfiri sɛ ewiase wei na ankasa no ɛnyɛ sɛ de yɛsi hu no yi ɛnyɛ saa ne teɛ yɛwɔ nneɛma bebree wɔ mu ɛnti sɛ wowɔ saa ewiase mu a na wohia ahwɛ yie ɛwɔ wɔ ankasa w'abrabɔ mu sɛ wogyegya wo ho na wode wo ho ma wiase wei na woyɛ w'adwene sɛ wobɛdi wiase wei ne nakɔnnɔ akyi a ɛhaw bebree bɛtumi ato wo nti mesrɛ na mede aka akyerɛ dodo a ɛtie yɛn sɛ ɛma yɛni gyeɛ mmoro so sɛ yɛbɛma yɛni agye wiase wei mu tena na nneɛma ɛwɔ mu a ɛde ani gyeɛ ba no yɛde ɛho awurawura mu ɛfiri sɛ adeɛ ɛyɛ wiase ɛyɛ yareɛ deɛ yareɛ mmɔɔ no asɛm a mekan bi a ɔntem aseɛ na neɛ wawura yareɛ mu no ɔbɛte nea mekan ase yɛse obi bɛnya wo a ne firi yareɛ bɔ wo a ɛna ho sɛ sɛ wiase ɛmu tena ɛden sɛ sɛ yɛaberanteɛ wɔte hɔ yi ɔno awiase nyɛ nakɔnɔ wɔte hɔ yi wɔ sɛ ɛyɛ ne sɛ wɔbɛwu koraa aduane koraa si hɔ a wohuru sɛ yɛ aduane nanteɛ koraa no na ɛho ayɛ den ama no sɛdeɛ bɛrima a ɔte hɔ yi mogyamono sɛi na nanteɛ ɔforo steps yi koraa wohwɛ ahoɔden a ɔde foro steps no a wotumi sɛ ɛha adwene paa na yareɛ ya na yɛsrɛ awurade ma no sɛ awurade bɛyi no afiri saa yareɛ yi mu na ɛno akyi no nso wahwɛ ne ho ɛne n'abrabɔ yi na atumi 0247 84 8052 mese ketewa bia nsa kakra bi a wowɔ no yɛde sɔ asene a yima bɛtumi atɔ ne nnuro no na ne ho atɔ no mo prepare me next case no ɛma me na menkɔ me case no so yɛgu so a yɛyɛ case no still wode ba a yɛbɛbɔ odin na yɛda wase nyame nhyira wɔ bia mo a madi kan de aba yi nyankopɔn nyɛ mo kɛseɛ kokoa mu mpaebɔ bi a moabɔ no nyame ɛma ne mpie ni soɔ na ɛnyɛ adansedie kɛseɛ paa deɛ mepɛ tie ne sɛ MFK tena se a wɔyɛ donation ɛde aboa imano ni nnuro tɔ no mitua bio na kakra mitua yɛ no nyame afa so ayɛ mabisadeɛ ɛde ama me deɛ mepɛ tie no no na ɛtaaba ɛda de sɛ ametaa ka kyerɛw ɛtaaba saa dansedie na ɛtaaba paa eti sɛ efiri wakoma mu a ɛna me sɛ yɛ adɔyɛ ɛfa boa ɛnya amemene fe 0247 84 8052 0247 84 8052 Charlotte Frimpomaa Korankye eno eni din a wo sani sika na ebeba sika bia wo de beba no yese ketua bia nsa wo de ba ya bekeka bo mpacho montena sententem mame na menye me case ne ntem oba pa mpacho ete sen Mampacho me ho. Maame mpacho efro sen. Pacho me de nkroma Christiana. Anopai de ma boko nso nya boko sa. Abrantie bi ye frɛ no Ebeneza Akwesi Apia. Wɔte patase. Wɔne me baba ya Sandra Frimpong efru. Maame metwe abrantie ya. Eka kakra eka 2 weeks no wanya 7 months. Oka kyerɛ na ɔsɛan me mpɛsɛ mabusuafo bɛhu no me sɛ ei obi ba wakɔfa no akora nso ne ho mfa no na ne nakɔfa afuru me mpɛsɛ me maame bɛte te me ne ɔpapa ne nadamfo ɔpapa damfo kɔ ne fie yɛkɔɛ no oni hɔ kɔsi adada bi ɔkɔ park so ɛne yɛkɔ frɛ no yɛkɔ fie ɔmaame ɛka atoma me nto Lawson FM ɛma ne ka kyerɛ ne maame ma ne maame odi ne maame namba maaye e ma ye ko ne maame na so ye ko ye ne maame gitu mu sampa ne ba ne abrantie no nti ye keka ya na ne maame so okay ene ye nkofie na ye beti o monka eda na ne maame ne maaye 5 million kane titisika no e ma ye kofie maame meti wa misi maame o mu beba o mu ama mididi mu a na maame ne wo mu a na wasendi 3 million na danso wasendi 50 cedis osi akule infantonsu abrantie no opa na odi sikaba wo mu a na odi 100 cedis aba ye mede ne kwa atenenta na odi 120 aba bi o abefre na wo mu ya wo akoduru hospital wo se mo de monye me send diska no maame on send diska no Dr. Hakuri na masadi maadi abefie ena nyame nchaade
awo kan no na me a me di ma ade koye ye duru wa na eno meritie eja ye mpaibo onim se ye ni bi osue na sundwe mu ene me fra brantie na osema me ba osendi me 1.5 da na awo kan no ampeni ampa wo ya na obeduru ho oba was mama awo ye simple sa na me se ya adomo nyame ahomopro eja wo ho ye mobo onim se eyo operation a menya nti eja abrantie titi akole yi ho a no se wasan ba me kra da o na me se sa na nyame ye na ade akola ne di akwesi no odi ni nsafa na funu se na akola ne nwi nurse fo ne se akola wa free afunu mato osesi a na me se bibi nti ono dana ne papa de ne nsafa na funu na onwi na akola ne sere ana nurse fo na ye omo wa no mo genzi fo ya ye wo omo ancestors o mame eneja wa na ogina no frefre ni nkrofo na me se frɛ wo mame na ka kire no ade echi Monday na me nsi ebeyi me beyi na si akola no ne ho menye o ko to MBU aye Pampas Hospital wana me be ko wo ye enti mame na me di akoni aba me ntimi anfrɛ mame no anka kire no ti ye be fie Lawson FM papa say 96.3. na wa frɛ mame no na me se debi se eja eba sa enibraba akora da ho 3-4 days tina in fact me nko a me ni obia eneja me di akoni aba enti papa ni frɛ mame ni se me frɛ no na me me mpa ni chew me frɛ mame wa mfa mienu wa mfa miensa en wo fai na me se mame o ho ye o se nyame adom na me so nyame adaroma akora no nyame ahye na sundwe mu ya befie afa na wo frɛ me na me se mame e ba sa no nana no no da MBU ti na me ni ani me nko anopa enti fa che me unua nya unua no no fa che me no si yo wate neja obusa se ne nana ne ho ye na me se nyame adom ne ho ye ne no nkonkoda enti ade achi ye na omudi bidie boto ba ako bode kakra banchi kakra jenne moko kwensusa abe owo ya ade achi ye na e Palm Sunday eno omudi sa ne ma ne bae na adwene ma me nyame ni nokure ni na me nim se sika ta akire sa ne ma we bae sika nka ho na de na me se ne ma me hwe bi ade achi a sisa wo so mo de na bae adwene bidie botto na den banche kakra omo de matches kan ho me pacho de omo fa bode ne ya nka ho omo de bode banche ena bayre mienu ena bidie botto ane ba se kese omo de matches kan ho because e dey bidie na omo de aba ne de besuja ti matches na amade no ni envelope esenke da so to aso ma me oba pa ama odaroma ama abrantie ne di bai ma me na ama abrantie ne di bai ti oba na je obetena wa eno koye enti edi ba ya bosome na me say asem die echi ma adwene so me hunu ne amaye neja me sa frɛ ma me no so ne ama nko ye ye beba ho ena ne nua ba boy ni be pacho papa de besre ne nua besre ma wade e wo me wofa ene me ma me ne me papa nsem e de ma papa no na me ne ti honom yeti honom me ne na wo memu nson na wuwu abefa papa no papa na wu efi a wosi ma me no ebusua na age na me nso se me de ba bedam na mo nso mo nka bi ma me mame ushia wukuno no na wasifie ne dada pacho de bi wo se wo wofa ene bese ono ne wofa ne besere aware ono ni nua ene besere awade e de ma be ma no na wo yere na wa ware dada ena wo koye second wife etifie ya wo ka se ukuna sia ma wo a wagya ho afri mu no abusua je eye wo ne wo kura no ena ode ma amo anase eye wo nko a me na me ne eye kuro ba akuntimi na wode ma me na okura no ogya ni bi pacho ndi o woni kurum ogya ni bi pacho de bi meba ma o wo se ma me de ntia me bese me kwa oba ni anase wonua
de ntia me bese mekɔ nua ne so no sɛ ye wo na do wasɛm aba eti wo na be hu enkyiremu no ti sɛ wo hu de a wo nua otenkyɛn de ɔno be da hu nkyiremu ni ya kyerɛ me maame ye friend sɛ wo nua bai Oba pai frozen me pa cho me de afie je wa anti afia bo me nkomo kakra kyerɛ me mu ye na mente case na se ama me pa cho asɛm ne sɛ Lawson FM. ɛyɛ maame pani bi a wɔwɔ ye hɔ ebrem hɔ maame adwo ko saa obi anim wo ho me pa cho sɛ wo so ɔwɔ ye hɔ ne wɔwɔ ebrem maame adwo ko saa wɔwɔ ebrem old town wɔno ana bɛsrɛ me sister ya ware ɛde ma papa kwabena gyen kwame ya gyen na papa kwame ya gyen no wɔno wɔ maame ne wɔ nuanom nyinaa wɔ mu wɔ ye hɔ no mu ti kurom ɛhɔ no na wɔ mu wɔ ana wɔbɛsrɛ me sister ya ware no wɔde ne ma no enti wɔde ma no a papa ne ba me sister nkyɛn no na papa no wɔni da wɔ hɔ enti me wɔfa akwasi poku dai ana na me sister ene okuno no etim me wɔfa no so wɔ akura ase eye supɔ nso na wɔba na me wɔfa nso ne yire ne ye mienu baako wɔ antoa baako wɔ kanya ase na me wɔfa na kɔda kanya ase ana antoa enti anwumre bi ye wɔ hɔ ana me wɔfa efrɛ na konta no ana wɔse asew bra na me ne uni nkɔmɔ kakra sesi ye me wɔfa si wa bɛfa no wɔne na wo baako ebeye mienu miensa ɛda ye so ye baako pɛ enye mu ana mbetimi atana sabe me ye pani me ba ye se me koda baabi ba me mpam modde na sese de asase wa ha no mo a ɛda fom enti bomodena ne mpe bi ma wo ne ye wo ka kire na se no papa kwame agye kwabena agye wa twentwen so no so asew ɛnde asem papa na maka kire me no nti ene mo mpa ha mpanimfo no ma me bi ampa papa no de wo se ye wo yo oto asase ni atam ne yesi atokwa medan te ya atokwa medai 4 rooms ana wosi ye no wode ma me sister yi no wonua ma ne na wo fasefo ni no so woti kurum enti me papa ene me sister yi me no nko ani nipa na wo mute saa dai ni mu enti papa ne ba se wabeka me sister ene me papa kwasi bo ho no mo wo fie ho enti ne nua ba no ono so de maame adwo wu ti na maame ne ba yi ewa bremu a na woda yeso wa ba ko enchen maame ata akosoa enche na woda enti akire ana papa ne ye se ne bibi basa na oba o mama dada wem ye wie na wokọ na wo se yo enti o mo na papa no ka kire me wo fa se sade a opese wonya prot no ebi ka ho no wode ma wonu aba na ne ma na bibi ba o mo so anya ba bi atana ana o mo se di o weye enti papa no kokọ prot mienu a ebom ana wode ma onu ama nto wosi edu lenten na ye se papa no de ko na kura ase a konya yare wo ho no ma papa no efrim eti e ma na wo fa asefo no ne nua ba ne wo fa asefo no koto a saa dan ne so a wo ma boso aye ne kama a wo mu wo ho e ho no mo no de wo mo mpe enti sesi ya me sister ho no ana ne ma no ene ne wo fa asefo no nyina aba betena enti yesi ya no wo mo ni me sister kasa a wo mo se eye abusua japade ana papa no ebe ye no wo de aye saa efie no ama wo mu nti no sa papa na wudi a esese wo moje ana papa no nso no no wo bota pens na ne nua a wo ka no ho no ono na eye afuo ana sabe papa ne yare ye eti wo yare ye no ana wo nua ba no ne kwabaje ne ka se won ye sa de a ne nua no yare de a wonya na adwuma no won konkoye adwuma de no papa no so ampupu ne ti na okoye adwuma no enti wo kwakoye adwuma na se empanifo se de oye hwehwade won pepa ne nsakwa na se waye no wo de age prot biensa no wa mamumu mienu di a emra bia makwai se ye wono de aya ama na yire ne ma no mo sa mo bagie na je se mete wasem na se yi a wo mo se eye abusuafie na papa ni si ya wo de afiri mu na me pa cho me bisa na wayi ano ama me straight me bre ne ko wo mo pa che se ye abusuafie e na papa na si e de agya wo mo ana sa na abusua na e ka na wo hwe krata na e wasa asase ne krata no e ye hwan din na wo so ye abusua ni din ana se papa ye wo afiri mu din na wo asase ne so me pa cho papa na wo afiri mu ni din na wo asase pipes ne so na ba ne sen na abusuafie ba akofo din na e wo so no na ye abusua pani ana me pacho enyo na ye busua pani ba wono no di nka friti kuromu a wo baaye no wono na di nka ye se ne wono no tena ho no mo so wono so be pedabre ni bia ye dai ama wono so na busua no enti ha no mo no de na wono waye na dada kura wone na yere ne ma no ewum wono ni sika no wode be ye no
waya ajapade ni bia mabusua no me pacho an na de na busua ne ntena wo de mu no mu ja mu de mamo ma ma one ne wo sen ben kasa mu ni mame one ne wo nson na abusua ne so mu yi dan sen na mamo baako enipa nson wo ka ho nwotwe wo mu yi dan baako na mame eda dodo sen na wo fie wo mame pacho na ye 4 rooms ba se si ya no o mo pesi wo mu tu wo mu ntino o mo bubu atokwa ame na de na o ma hyehye foforo to aso bubu de metie na kura nyina o mo pesi o mo bubu ntie se ndi o mo bubu edan a wankasa nso tim kwa na yesa papa na nana na efre ne sen Doctors na ebubu edan no asemi mu de akọ court ana me pacho ye mfa nkọ court na he na akọ pacho ye busua panin ane ye ne wo mo ahia pen ame yaka ne yaka wo mo nti wo mo ho ase enti e ma nansa ya nso so ye de akoda ye bremu mpanimfo ye yokohene enkorofo enti ye ne wo mo ekọ so se ye ne wo mo nka wo mo se ho de wo mo ne ye nka enti ye wo ho no mo ane wo mo san ebe fra ye se wo mo aba be sama ye e wo ayekofie ane ye kọ ho ti ye kọ ye no ye busua panin ka ye ho ana na makohene ena 2 ye busua panin ka ye ho se ye nkotie die enti a o mo fra ye mfi so wonte ase se ye di kai di wo makwabre mu mpanimfo no wo ma me yanka asem no ho no ma fra ye ha ti ye busua panin ne ye kọ ya edan ne ho asem no o mo no me ye nka na brem nti gise ye de ba yekofie ana asem no so na yekọhene so kire se wo ne mpanimfo wa brem si ye ka asem no na nsipo a ana ye de ba nanim ye die enti na ese wo mu efiri ebremufo na chi e de ba ahase ye enti ye so ye enti ase enti ba bi epebia na ese ye mate mbacho ye fa allocation paper no ento TV ne so na yenhwe yenye analysis kakra nhwe se eye busua saase ana se enye busua saase mbacho ye fa paper ne nto so o me twen na ma analyze eye womo eye no 15th October 1988 nana kwaku usum abrem kwabre number 1 ene hine no abremu hine kwabre number 1 enti mebacho sa edin a e wasa paper we say DK ye hwan ya pacho nkora ne papa okay na sama me ukunu na ye friend DK no enti efu nem ne eden David Kwame be we na kasa se be ma pacho David Kwame Ajay okay David Kwame Ajay ena wati ni sika we allocation paper abremu hine nana kwaku usu a wanya ne ba bi kro wosinsan krata ede ema no ti eba ne sen na yemfa abusua no paper yellow one no de ma abusuafo yi yemfa no so ntoso na yenhwe wo hwe number 3 ene number 5 a ensama ewo ho no ne ekire se efi a mo ka ho asemi eye abusua fie na pani no esi edan no edisi abusua saase so but me observation a me ye ekire se asase krata no pani agye ni din na wo so ntiba ne sen ene koye abusua saase ene o masan atwero se wo mu yi dankora baako e de ama maame ene ne mma e manson single room if you are na mote na ukunu di free mu na edan na wotimu ne yetu ana eno na no mo eno mu na ate no mba chomo frɛ mpanifo ne mame na me no mu nkasa se hwan na ye bɔ ne kwadu apart from oba na mo bɔ ne din no hwan biem Lawson FM 96.3 abusu pani e friend say Nana Amoaten wana ono so ahwire de animu eje dan ono so ahwire de animu ono kra ka kire me se asem no onimu bi oni me papa enti sa asem ma o maachi a o ma no twe wakonwa ne bra wanim na ye comfortable o se asem no onimu bi oni me papa na asem ma o maachi a untumi ma no de na se yakọ enti ye de asem ne koda no menimi nuanom e de asem ne koda no se onhwe no won kama ye na at least baako de emmoa na nka busua no nhwe no mnye ho bibi enti menimi nuanom ene busua pani no ekohia na yekohia ene nkomodie ni nyina achi no de omoka kire ye ne se ye ma ne de omu ne ni hwe ye maame no omu ne wo bibi ye enti ye maame no mama na dan baako na ye ma ne de omu ne ni hwe ye na se ye pani yi a omse busua japade de be ma koye japade a ye mfa ma emma na de ma wan busuafo na busuafo ndo omo nye obi ma ana no omo so nkwa pre papa na o maame de nti omo se ye dan na chi no
plot kakra na da dan na chi ne besa na mo mienu no ye mu ye dan na chi mbie mu nko ho na ye ntena mu asema ekowie ye no mbacho de waba o man so na mama mahu na mabisa no questions kakra na yakoye ni mebre ne kopa nti monfre wo mo mame na mo aten pani be na mudi kan de koto nanim jase hene okay ti hello nana jase ma che so mi mawura nana mpacho we de wadawo ma bibia boko de boko yede nyame ase nyankopon adom nana ye ho oden awo mpacho odi ni biem batom di amajesiwa anti amajesiwa ene na busuafo ne ma ene ni nua wo ha na asemo mo de abeto Lawson TV Frimpomaa meti adwam anim ene se maami si ni kunu maami ama ni kunu ewu sabio wa frimu eja na japade enso abusuafo pese wo mo je ajapade no efri wo mo nsam na na abepie wanim de na siye wo de mawura wo de me da osi bebere na ya me brim jasen e dia kunya no 17 good years I will be more. Yeah, my son, Sabi. I bring the corner of a boy. I look at him so. You can see. The moon bear was swimming in and you may be seen as that. Last step down. Maybe as you could preach because we have free police. Immediately, and once and another Jason. The name pie and another Kunya Bim Jason. Now, the MS Wakano. A MS Wa and a say Kuruba. Now, Meme Swan, Papa or Fine Papa Niana. Nakumians were Brimuano. Sabi you could let out on your floor. Now, for from Bebre, yet you send the Miami, you know, Casay. Banyan feared the Sian 64. Nana, me bacho we dear when it dear mammy chawano, ye brana ye bewa unti Mr. Wama, yembra case in a so na ye real letter near Bebo address no. Why? Okay, case in there. A babble swimming, Vanessa babble swimming in what you. And now, Miss Way, ever saw Mamma, Papa no or any woman. Everything I say, almost see it. Assassin, you say no more, dear. Until Mamma to feel. Mamma was a penny or I'm not going to money. It means that I'm no committee shall come on Krumia. And I'm a son's one court, Salvation Fio, and Cocache Mamma, no, my name is running. I say, Mammy, ask me to have some man. Into a call by. Or go by a question, and or no Beman no fast, the Beman no fool, or what I say, what is no Robert Bush upon them, mammy, into a member. I will have some no, and I will say, oh, ma, now to know ma. Now, when I'm over, and I'm in your call for you to see American biggest 96.3. At Yamin and a Cassatian says, I think be a better every moon. Any question can I'll say the back. Sabi, you will film that. You will go those one a bit before. You could have phone that in Biaba. That's your car, and I hear from you. It's your mamma to catch almost to catch that they said that they are. Almost to my brim, I'm young custom in your brimo. No more than some of my Ukraine and good also for the Sir, Mammy, I'm on calling my almost go. Lawson FM 96. What do you mean? Matthias, your panana. Because couldn't about it. Na yo ni bi se wo hin kuma no hin kese no hin no so ti kwa Ukraine si kwa se assembly be bebrim bia no ye fa ma se be Ukraine fi ye ka na nya ka anje chiri na chira anye de ba ye wuranim eti ma me so ama me amon ko so ye se ne se won so no onum se odi kro no e wo kro ba ne nkunya so fo wa ni ye ka so mo so mo mpi so na mo so bi ko anti wo kwa no Ukraine no ta busia na ko be mpre nan na me amon ko ne man so mo ntimi firi mi jase na ki anje brem du kro na sinemu enko Ukraine fi o ana busia pe no so a oye ma me enko busia pe no won so the 17 se o mun ko Ukraine ga ka asem no na jese na mete wasem a wo kan ase a asem no ba bia ye betene di asem no akwa ye nchini wa hyew ye mfa nkwa ha ye mfa mra ha ni ntina asem no muntimi ntina ase enka nkosi ba bia ai na jese me so ade di ono ya wo so mte Ukraine na ntoni le mo won ni bia brem bia won di kro Matthias yetina na we de yebe hwe na yebam na ye wo enkrata yesi paper don line enkrata ntwantro wapani krata wa ha nyina di adanse yese allocation a wakwakwaje wasase no ni din na woso eti se abusua ne kasa ye abusua sase abusua fi a
ye Lawson for ye tia se enye ye nti ye bebam na ye ba be hia mo na ba bia se ye tena se ka asem no ya tena se aka edi ye ato ye sa maka na ye de amaga na mra na court ahwe si gina ya maye why me da was pa na me no manager no so me ba bia na ofre me a me ntimi de ni agina me no makasa first chrome ya na me for me this is 4 years no me nim se ya santo de na me ka jo kontumpo ye me kan kro do wo da da mo ba mo frɛ me number na be mu bia me be hia mo Mate na ye da se panti ye du besi ye be peda na ye nyine aba be hia na atena se aka asem no na de di se fata maame ene ne ma no wo mo nsa ka sa amaka na de ama court wo de me so no ka ti me se ene wi azon se de so de ni pani bribra aba no Kristofo enka no kwan kire ye mu yi me na me ka kire ho ye wi azu so bi se Kristofo o mu so wi na wan kasa so hwehwe mu no asase na ya busua de ana se papa yi dia mami me hwehwe mu no ka se vi school 1981 matere ko me amanya 64 years na me ko no ba bi edan kwa wo no ba bi ne na nam ye fro apaso twa nkate ene amaku bendi so di papa ne ba gi asase 1991 1990 no oni na iriya na omuti atakwa meti ni na atakwa meti wo pani kwa me gie no me kwa mi nia wa wusi se pani bi no pani kwa me gie no edu oni ma mi ni maneto papa wu ya afere ya mo de mo de ka Matias entina se jase ne wan kasa no ebra papa ne yire beto asase kura na ye wanim sem oh me nim se ho nyina no e ka brema asase ne mo papa ni si da ni nyina no wode ma wa ma contractor bi da mesi for de obu ogba wo so obe ja dance ya mesi ni de u si da wo je sa plan wonim asase mu bibia the open that is 2 minutes man obisi ntu de nyame me bopa mo so mo bakrom ya Mate na jase ye beda wase pa jo ti maame nanka ye hwe se ye ne ukunu abusuafo ne beka sabate ye fra obi amfa na ze se de na jase kan asem na ni ada ho maame waso no ukunu beto asase kra no wo ho na nim sam a wo di adanse se enya abusuan asase ti ye beto aso afri ho why ye beto aso afri ba cho moma kanjen entena se mame na ye nto aso na eba ne sen se me makwa akoto asase di me din aya location na me free mu a obeba se ye abusuan asase me beti ase a enye yie me ba cho imano osika no ye gusu a ye boa no edi ne ye Charlotte Frimpomaa Korankye number ne ye 0247 848052 mo amodi bia ba no 21 cities Samuel Ofori Akwa 10 cities Magidu Siba Draman 20 cities Waldo Wisdom Enterprise 10 cities and the Kwame D Ofori nyame onshira mu nyina semo boye nua bemai 40 Ghana esufri Paulina Amankwa nchen 20 Ghana efri Faiza Asibi Bukari nyame nshira mu na mame kope ensu papa nom na ensu we wonim se mame bi ton aduane se ukọ na aduane ba bi oton no na oni kunu nkwan wo ho e na ode oton ma amanfo na me nso de mi wonsu a me nom na me wo de me ton ma amanfo de me nom no eno a eni e wo hwa me